so me say twedi ampo nyankopon dom obia ho ye busua ene ye wo Manhyia kotokofie mabomu asana nyina ne se ene eye somda ene ye da se binanu me wa Asanteman mu odina ehia mu na wadwendwen Asanteman empuntuo ene Asanteman enkankron ti se wo hwe me Southbury a bebia igina Southbury ene dey eye Manhyia kotokofie nyina ne se ne Asanteman council ehia me kasa me chena no mu a ewo Asanteman mu bebia Asanteman efiri kokopim nyina na no nyina ehia na wadwendwen Asanteman empuntuo ene Asanteman kankron enu nti ena Southbury nyame adom ye na yenso yaba bedru ase na de ebe koso bia busua ye de mu nchemu ene emu amane bo esom nti me mo bia kwa ba obekan ho ani de ni abrase kwan so de bia bo ye no na wa like na wa comment na wa share ama afoforo nso enya bi ahwe esanse ne eye Asanteman council nhyiamu sanano nyinara frechichiri benche eba abeta chire na bibia akoso asomdwe kwan so na de ebe to form de ebe koso bia nyame ya adom wa de munchimu ene emu amane bobe som na abusu ase ene dan mesre network no aya na mo na mbitima ma feedback ni ye pa anti network na ye okay ana mo no mo am na me hu ese network na ye stream live e okay a enye okay na se ye stream ye switch enko a different networking so a ni aye ne sa e de amam tabusu ya madaroma we de say ha adwan ka ma feedback no na me hu if the network is okay baby awo bia e okay ho mate de nyame asinti ye wokotokofie na ne na no wa Asanteman nyina ehia na wadwendwen Asanteman puntuo ene Asanteman kankron ensem bebre ena ewo Asanteman mu na yewura nom mefa me kire efa nkunya ho nsensem ene oman ne puntuo ne kire ho ho nsensem nsem bebre na wo ho ane yewura no nyina betena se na wani die mu ene ahobrase mu wato ombo ase atena nsem no so ahwe ama na no madaroma bibia ayeboko ma yewura bi se na ano a na otwe ne pepepe 2 weeks ago ena nanu mo wa Asanteman mu na hia na 2 weeks ago nanu mo wa Asanteman mu na hia no ena irade tu dwa se akwaside ya na eba ya na sa akwaside na ye ohene emfihia aduonu enso e wa banya so no akwaside ni wi a ne dwa da etoso mienu Asanteman nyina bihia na se wo hwe mu ade toto ho a adwa da etoso mienu na busua ene dai ena esi na se ne dai ena dwa da etoso mienu no ewie internet se ne kwan so an no se Asanteman nyina ehia amamre ne amane kwan so nti abedu hase ye nyankropon twedi ampon ya adom na bro ne nya wiedu na nanomo a efrechichiri bench ye wonyina aba abusu amami twamfo ne bi nchira mansan na ye ntiase nyankopon twedi ampon ya adom na nanomo e wa Asanteman mu wonyina abedu a de bekoso bia ye de emu amane ene emu nchemu asom amansan so we face Asanteman council meeting today yes na onim se nanu a etwato a nanu hia no ensem bebre no wo so ene yan ntie se ensem no bi ho a ebeba ohenanim ebi ene brekum beba yirenim sa ga yan ntie se bibia ansesa brekum ebeba ohenanim enye brekum nko a ba bi te se asante agona eno so ensem a yetene se ebeba yirenim se de amamre ne amane sitie ene nkura hodo a aka na enche without wasting my time ye beto ye bo asne ama yakaka ye nyina ye ho nkura omo nsem oba yirenim ene babia akwakoduru na no atwato mba ye ene babia sesi am no kasa busua ensem no akwakoduru na yati ase ye nti se wo a wo pese otibrekum hu nsensem no report aye gather ne se ene se nyame ya adom na bibia ansesa brekum hu nsem ebetumi ato form e okotokofie na se na no betumi akasa e dia fa brekum ho asante agona so medikan aka hu nsem ye nyina some of the issues dodo no anticipate na dodo no ato ombo ase edi akira na ohwe ni se bibia ebeye boko hena akoma pa na butre ne do ene se ni hunu munti ni nyina beye boko na bibia ya asumdwe ama bibia to aso asumdwe kwan so na we are expecting ye hwe ni musa no mo a wa chichi ni bench e bia Asanteman free ekokopim nyina na no nyina ede wan koma pa ene wodo ba betachire na bibia aye asumdwe eje nyankopon ya adom na brand du na nanom so bo a abusua nanom arrivals bia nanom bedru a wo kwakotena si na ye de no so mu nchemu ene emu amane ebesuma mansan ewo by Grace TV so nti wo de bia ye nyina ye kakra ho na ye ntwamfo mi no ye nyina ye kakra na ye ntwamfo mi no nchira mansan na mansan who the atmosphere from the King's Palace na day yeah Asanteman council mi na ehia na wadwendwen Asanteman puntuo ene Asanteman enkankro amamre
any amane ekwan. So yes, so a very calm atmosphere from the King's Palace. Yeah, just a bibia eden akwemu amamre any amane ekwan so. And one na ye twan for ni sabre abusia wo hweme a bi twan for ni na me de chewo nti ye nyina ye na ye fa ye fidie no ensi na ye nkyerɛkyerɛ nsɛm a ɛma amansan nyina enti ase. Mediki aka kyerɛ sɛ enti a yɛateɛ ne sɛ nnɛ brekum ɛho nsɛnsɛm ɛbɛba ɔhene kɛse anim. Na aside brekum no masan so anya ne nteɛ if it is anything to go by some of the reports bi a yɛgada ɛne sɛ nkuro bi te sɛ Asante Agona no nso mediki aka ho asɛm ɛsɛ no nso sɛ biribiara atɔ mu a ɛbɛtumi aba yɛwura anim na biribiara ayɛ bɔkɔɔ na biribiara ayɛ asomdwee. And then also dua yɛ nkwanta na mema run down kakra brekum sɛdeɛ brekum nana bɛba sɛdeɛ da bia woba nana bɛba me starting from this angle brekum sɛdeɛ yɛyi na yɛnim no ɔman hene kwakura afempem mmienu ne aduonu mmiɛnsa mu ɛna ɔyɛ ɔman hene dɔteyie amammerɛ ne amanneɛ kwan so na sɛdeɛ yɛ a na amammerɛ ne amanneɛ teɛ no sɛ ɔhene kwakura na ɔyɛ dɔteyie wie a deɛ yɛ a na aka ɛne sɛ ɛberɛ bɛdu na atenkonya nyinaa bɛyɛ adwene na wɔyi de hyɛbrante a ɔsɛ fata na amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɔbɛtena akonnwa so na wahwɛ akyiri aso no ama biribiara ayɛ bɔkɔɔ. Na ɛno na mekyerɛm sɛ in the year 2023 ɛberɛ a na brekum ɔman hene kwakura na ne dɔteyie ɛkɔɔ so amammerɛ ne amanneɛ kwan so no afei na deɛ aka ɛne sɛ yɛwura no bɛboa ama wɔnya de hyɛbrante a ɔsɛ ɛfata na ɔbɛtena akonnwa so. Nti naano a nanom hyia mu no deɛ ɛbɛtɔ odwa ɛne sɛ ɛfa brekum nkonnwa ho nsɛnsɛm yɛwura committee a yɛwura paeɛ na n'amemman hene ka ho bi afei na adankragya man hene adankragya mediki aka akyerɛw sɛ ɛwɔ amanseɛ mpɔtam ɛna afei na n'asampa man hene anasamba gyafla nanom aman hene mmiɛnsa na ɔmo nyinaa aka committee a ɛhwɛ brekum nsɛm no na wɔma biribiara yɛ asomdwee ɛna sɛbi bafoɔ gye akye amoaten ɔno yɛ ɔhene kyeame yɛ a ɔka committee no ɛho na ɛna ɔde to yɛwura anim sɛ ɛfa brekum deɛ yɛ a aman hene mmiɛnsa yi ɛna wɔn nyinaa ɛhwɛ sɛ anaasɛ aman hene mmiɛnsa ne yɛwura pa wɔn sɛ wɔn ntena nsɛm so na wɔn hwɛ no wɔn ayɛ deɛ wɔn bɛyɛ nyinaa wie na deɛ aka ɛne sɛ nyankopɔn twɛ di ampɔn bɛyɛ atom afei nanom ahyia deɛ twa toɔ koraa na nanom ɛde wɔn ano ato nsɛm no so na nanom ɛde wɔn final submission menka no pɔtɔ kasa bi saa ɛde ato so na afei deɛ aka biara wie yie nti gyidi yie paa nso ɔhene koraa ka sɛ ɛde nanom ma wɔn ho nyɛ ha na ɔnhyia na final submission biara aka biara no ɔmo fa no nyinaa mu akɔma bibiara ɛnyɛ asomdwe nti saa berɛ no wɔgyidie yie paa sɛ ɛyɛ dɛn a ɛfiri bɛɛ sɛ ɛda a ɔhene kaa saa na ɔtwe mmienu na pɛpɛpɛ na anom ahyia mu ama anom ɛde wɔn final submission no bibiara ato so a bibiara yɛ asomdwe nti nɛ sɛ ɔbɛpie yɛwura anim na yɛnyinaa yɛ wɔgyidie yie sɛ ne kwan so a ɛna ɛwɔ yɛ bibiara bɔkɔ nti brekum ho nsɛnsɛm no abusua mu a mobɛsia no na saa ɛne teɛ ɔhene ɛde ma nanom committee yɛ a nana memman hene ɛka ho let's not forget memman hene one of aman hene a very educated aeronautical engineer. He's a professor of aeronautical engineering and nana memman hene ɔka committee no ho bi saa nso na nana sampa man hene nana samba gyafla na ɔnso ka committee no ho bi ɛna afei greatwood hyɛ nana adankranya man hene na nana ɛnso ɛka committee no ho bi ɔmo nyinaa yɛ sɛ wɔn ayɛ deɛ wɔn bɛyɛ nyinaa wie deɛ aka ne sɛ wɔn ɛbɛ ade wɔn final submissions na afei deɛ aka biara ɛnso ayɛ asomdwe nti na nanom hyɛ deɛ na wɔgyidie yie paa sɛ wɔn final submissions sɛdeɛ biribiara akɔ wie biara ɔde ne nyinaa mu nkyerɛmu no ɛne emu amanneɛ ɛbɛba abɛto kuntu kantan boho dodoɔ biribi anim na afei biribiara ɛnso ayɛ bɔkɔ now away from brekum yɛnhwɛ ava ɛyɛ nkura ahodoɔ nso aka ɔmo nso ho nsɛm nɛ ɛba yɛwura anim na biribiara ɛnyɛ bɔkɔ some of the reports yɛagada mediki aka kyerɛ dada ɛne sɛ ɛyɛ kuro bi te sɛ dua yɛ nkwanta ɛno nso ho nsɛm ɛbɛba yɛwura anim na dua yɛ nkwanta nso ɛnokorɛ ne sɛ nananom sɛbi yɛwura ɛde ma committee ɛma naano yɛ a yɛwura ɛtena ase no yɛwura kakye yɛ a ɔbɛbrifi Asanteman nyinaa ma ɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu sɛdeɛ committee ho nsɛm akɔ akɔsi no kakye de to yɛwura ɛne Asanteman nyinaa nim sɛ dua yɛ nkwanta deɛ no nanom a sɛbi na nsɛm no ɛwɔ anim no watena so awie yɛ a wɔn ma yɛ wɔn hwehwɛmu nyinaa wie report no koraa ɛnso ayɛ yerɛ de na sɛ report anasa amane a wɔsɛ wɔde bɛbɔ yɛwura ne Asanteman nyinaa nso ayɛ wɔwie no nyinaa yɛ ɛda hɔ yɛ ɛnɛ yi
nyame yɛ adom no ɔhene ma kwan a na bɛto dwa na bibia ayɛ bɔkɔ dua yɛ nkwantan so deɛ no sɛbi nanom yɛwura nadaroma na koma pa na abotire nti dua nkwantan nsɛsɛm wɔde ma na afei so manhene mekyerɛ kɔmiti a ɔmotena nsɛm so no na afei so manhene afei na ada nkragya manhene afei na ato bɔdɔm manhene ɛna afei ɛyɛ baafoɔ dɔmi abra manhene ɛyɛ baafoɔ usu bedi akɔ yes nanom nan ɛna kyiame a na ɔka wɔyɛ ɔhene kyiame ɛyɛ kyiame bonsu nti ɔmo kyerɛ sɛ ayɛ ready yɛ a nyankopɔn twɛdi ampɔ yɛ atom ntu kantambo dudu obi bie na kɔma pan na botire nti ɛbrɛgye no ɔhene makwan a ɔde ne nyinaa mu nkyɛmu ɛbɛsom amansan sɛdeɛ ayɛsi ɛteɛ nti abusua out of the three issues a yɛnsa aka mean report a yɛagada sɛ ɛnɛ ho nsɛm ɛbɛkɔ so wɔ kotokofie ha yɛabɛdi ka aka akyerɛw sɛ bia nkwanta ka ho afei ɛyɛ brekum so ka ho no ne nyinaa ayɛ ready ɛnɛ ɛmu nkyerɛmu bɛba Asanteman no abusua sɛ kɔbɔ network no ɛha hwɛ kakra no mo tia no naso madaroma san sɛ me ayɛ na mehyɛ dɛ nyɛ feedback no yɛ nti network no yɛ okay deɛ mo a mohwɛ abusua mo a mehu ɛ sɛ nyɛ okay na sɛ wɔsɛ yɛ bibi fa ho antɛm paa ɛyɛ bibi afa ho na bibia nso ayɛ asomdwe amammerɛ ɛne amanneɛ ɛkwan so now aside ɛyɛ nkuro mmienu yi ɛna medical asa aka biem sɛ ɛyɛ nkuro bi te sɛ Asante Agona nso yɛ gaza report sɛ ɛnɛ ɛno nso ho nsɛnsɛm bɛba ɔhene kɛseɛ nim na yɛnhwɛ Asante Agona sɛdeɛ yɛyi na yɛnim no Agona ɛwɔ sɛkyerɛ ɛfam ɛwɔ Asanteman mu na sɛdeɛ yɛyi na yɛnim no Agona ɛyɛ aseneɛ abusua ɛna ɛdi akonnwa ɛwɔ hɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so aseneɛ abusua yɛ a ebi ɛne amakom afei nkranza ɛsoboa antoa ɛne ne wɔn a aka na sɛdeɛ yɛyi na yɛnim no yɛka Asante Agona ho asɛm deɛ a ne yɛbɛka ama akɔwie sɛ obi kɔmfoɔ Asantehene de Asante Agona fam no sɛ ɔnye na ɔni Agona kɔdi amammerɛ ne amanneɛ kwan so na nam mmoa nso yɛka abosom akonkoden aboa Asanteman a yɛbɛka ne akate kwabaneɛ yɛka nso a yɛbɛka bɛsi ɛyɛ Asante Agona na Asante Agona nso yɛabɔ baabuduro bosomfoɔ nso yɛabɔ ne din ɛwɔ mu baabuduro ɛwɔ Asante Agona Asante Agona yɛ nkuro baako a sɛbi anaasɛ aman baako a wɔn akonkoden ɛwɔ Asante emu yie paa nti nɛ wɔn nso ho nsɛm ɛbɛba abɛtwi na bibia ayɛ asomdwe so let us cross fingers let us anticipate nyankopɔn twɛdi ampɔ yɛ atom na deɛ man wɔ no dodoɔ bibia yɛwura bɛduru a deɛ bɛtwa gu deɛ de mu nhyɛ mu ɛne mu ama ne bɔ aso but aside saa nsɛm a maka ɛna yɛnka kan ho kakra naano a sɛbi yɛwura nom tena ase nsɛnsɛm bi a ɛbɛtɔ dwa anaasɛ brief na krakye ɔhene krakye ɛde bɛtom yɛwura ne Asanteman nsɛm a ɔbɔ bɔso bi baako yɛ ɔbɔ so yɛ maaban so wafo mpatam hɔ afa no mpatam hɔ sɛ ɔkyerɛ mu sɛ maaban so nkunya ho nsɛnsɛm no hwehwɛ mu a nanom yɛ nyinaa bibia wawie yɛ kyɛ sɛ report to a watwe no ne nyinaa yɛ ready na bɛduru na sɛ ɔhene makwan a lawatu yɛwura anim na bibia nso ayɛ asomdwe na maaban nsɛnsɛm no wɔde ma na ayɛ kɔhene afei baafo dadeɛ so ɔbahene afei ɛyɛ nananantahene ɛna ɔhene kyiame yɛ a ɔka committee no ho ɛyɛ yɛwura baafo kantankrakyi afei madiki akadua yɛ nkwanta deɛ sɛ ɛno nso wɔkyerɛ mu sɛ wɔwie yɛ a report no koraa nso ayɛ ready na meyɛ adom na ɔhene makwan a ɔde ne nyinaa babɛto na no mu anim deɛ yɛ nkwanta wɔde ma na afei nso manhene asona de hyɛ afɔ de ma na adankanya asona mmerɛ no menka ne saa afei na adankanya manhene na ɔka ho bi afei na atie bɔdɔm manhene ɛna baafo dɔm yɛ abra manhene ɛna ɔhene kyiame bu nso ɛka ho bi asikyiame a ɔka committee no ɛho afei tanos nso abusua hwɛ tanos a mediki aka tanos wei menkyerɛ mu sɛ menka tanos wɔ Kumase a dabi tanos wei tanos wɔ tanos na dɔɔso yɛ ɔbaako nso ɔwɔ ahafo twam tanos ana wura bisim sunyane dabi nya wɔtana so na meka tanos wɔ hɔ deɛ yɛ ɔhene brempɔ meka tanos wɔ yɛ manhene twa tanos wei ɛwɔ Bono East mantam no ɛmu ɛbɛn tachima ɛne nkurawodoɔ yɛ aka na deɛ tie ne sɛ tanos so yɛ a ɛwɔ Bono East ɛyɛ mantam no mu deɛ tie ne sɛ no naano kyerɛ sɛ wawie na report no nso ayɛ ready nti tanos so nsɛnsɛm sɛ ɛhɔ na afuwe menka ka yɛsi afuwe bɛtɔ dwa sɛ nana bi a anaasɛ ɔpanyin bi a na ɔwɔ na ɔbɔ ne ho samrane sɛ ɔyɛ ɔhene ɛso amammerɛ ne amanneɛ kwan so na ɔnyɛ ɔhene ɔbɛkae menkae nsɛ fi 2024 ɛna the Bono East Regional House of Chiefs ɛde bɛto dwa sɛ nkuro bi te sɛ tiɔbɔdɔm no tano so amanhene wɔ hɔ nti sɛ mpanyinfoɔ bi a wɔ hɔ a wɔn kyerɛ sɛ wɔn nso yɛ ɔhene na wɔn ɛde kɔsom manhene foforɔ no ɛnyi nyinasoɔ bi a wɔ amammerɛ ne amanneɛ ne mmerɛ mu
ti saa mpanyinfoɔ no mekyerɛ tie wɔdɔm ɛna afei tan so yɛn nyɛ wɔn din mfiri national register of chiefs mu from 2024 asɛm wɔbɛto odwa no mpanyinfoɔ no bi kɔɔ so a ɛparody wɔn nso wɔ hene but let's not forget say the Bono East Regional of Chiefs report on bɛto odwa no findings no kyerɛ sɛ ɛdi kwan koraa sɛ wɔn ɛyɛ wɔn nso wɔn yɛ ɔhene baako ɛɛta no so yɛ ɔpanyin a ne yɛ friend sɛ nana kɔkɔ aten na ɔda so a ɛkura ne ho anaa ɔkura ne ho sɛ wɔyɛ ɔhene ɛno nti ba sa House of Chiefs kasa te sɛ deɛ court aka asɛm no nti ba sa ne wɔbu court ano asɛm so wɔbu House of Chiefs ano asɛm so ma yɛ cite no for contempt yɛyi n'anim sɛ ewura afoe mu court abu asɛ ɔpanyin kɔkɔ aten yɛfa no kɔtwerɛ fiase afe saa tana so ɛhɔ asɛm na mekɛn tana so ɛwɔ Bono East ɛna afei tie bɔdɔm na tana so nsɛnsɛm no ɔn sɛ ɔman hene kɔ akura ɛna awɔsɛm kura ne sɛ sɛsi a nana ɔno ɔhwɛ akyire ankɔbea hene a ɔhwɛ akyire as acting president of the traditional council na awɔsɛm ne sɛ ɔno nso ɛkɔ akura na ɔno nso na akɔyɛ fa ne yɛfa ɛna ɛpere a ama so bɔ ɔno bɔ de hyɛ branteɛ kura di ama binom sɔrɔ sɛ de hyɛ branteɛ no nyɛ de hyɛ anim nsɛm bebree ne no ɛna ɛba a yɛwura nim na nanom kyerɛ sɛ ɛno nso owie committee a yɛwura ne nsɛm no ma wɔn no ɔhwehwɛ nsɛm no mu nyinaa wie yɛ a aka sɛ nano makwan ɔhene kɛseɛ na kɔma pa na botrɛ makwan a ɔde mu nkyerɛmu ɛne amanneɛ nyinaa ɛbɛba abɛsom Asanteman na biribiara nso awie yie na biribiara ayɛ asomdwe nti no ɛno nso yɛ nkuro baako a okay ana amɛhyɛ kakra agya kɔfɛ abusua nti ɛno deɛ ho nsɛm kakra ɛna maka ɛde akyerɛ no nti ɛnɛ ɛnanom awie mefa mekyerɛ ɛtɔn so nsɛnsɛm no de ma na akɔntena sɛ man hene afei na ada nkranya man hene ɛna na ayɔ kɔhene yɛ ɔno a yes na ayɔ kɔhene nso ɛka ho bi na ɔhene kyiame ntwibo si akɔ na no mmiɛnsa yi ne ɔhene kyiame na ɔtena nsɛm so a wɔn ɛhwɛ mu asisi a nyame adɔ bibia ayɛ yɛde afei kuro baako a no nso nsɛm ne bɛba yɛrɛ anim ɛyɛ akoro so yes akoro so nkonya ho nsɛnsɛm akoro so report me I stand to be corrected but report amagada ne sɛ akoro so nso ɛwɔ Bono area hɔ baabi ebi nso kyerɛ sɛ daabi ɛnti sa na eastern to the moment finding out yie ansa na mabɛkyerɛ mu yie wo nso a wohwɛ me nyansa ne baako fo tim no man is a repository of knowledge nti akoro so wonim baabi ɛwɔ a you can help me na afei baabi a ayɛ bɔkɔ na na manfo ɔne manfo man hene na manfo man hene ɛna ma bɛduru saa bere a na Asanteman council nhyia mu wɔbɛtɛ kyerɛ na pipia ɛyɛ asomdwe nti akoro so nkonya ho nsɛnsɛm so ɔhene ɛde ma na asɛ kwaman hene afei bɛrima kanyasehene na asan kɔ de man hene ɛna ɔhene kyiame yɛ a ɔka committee no ho ɛyɛ bafoɔ gyakye amoate ɔne tena so a pipia nso ɛkɔ so asomdwe ɛkwan so di wɔn kyerɛ sɛ ɛno nso wɔn awie na wɔn twɛn nananom ano asɛm otwa to koraa na ɔde aka ho na ɔde nyinaa bɛdum yɛwura sisi saa abiri nananom ahyɛ aseɛ yɛ a ɔba na atɛkyerɛ hene ɛna afei ɛyɛ nana ɔhene ba abranya ase hene tɛkyerɛ India half a region na atɛkyerɛ hene na ɛwɔ ano hɔ yɛ ano ɔno ne ntoma ano sɛ kɔkɔɔ ne tuntum kɔkɔɔ ne ɔde biribi asensɛm kɔkɔɔ asensɛm saa ɛna afei ɔhene ba abranya ase hene ɔno nso ɛka ne ho a wɔn nyinaa ɛba na menkyerɛ mu yie sɛ na atɛkyerɛ deɛ ɔka akɔmu fekuo no ho ɔyɛ ɔhene berempɔn kɔtɔkwane brempɔn na atɛkyerɛ yɛ ɔka akɔmu fekuo no ho ɛna ɛyɛ abranya ase nso ɛyɛ ɔhene ba prɛkɔpɛ yɛ ɔno ɛka kontie fekuo no ɔkɔ kontie fekuo a baafoɔ mantema ɔhene da no a ɔno nkoa no ɔhene ba yɛ ɔka ɛyɛ kontie fekuo no nanom abɛduru ɔmo nyinaa yɛ Kumasi abrempɔfoɔ Mr. nti even with the Kumasi traditional council no yɛ ana binom sɔrɔ a Mr. ɔmo kyerɛ mu sɛ Kumasi traditional council Kumasi kakra yi even with Kumasi traditional council no ɛnyɛ Kumasi ankoa ewura regions nana yɛ a ɔwɔ ha no hɔ yɛ tɛkyerɛ hene sɛbi tɛkyerɛ wɔ ahafo ɛnso ka Kumasi traditional council ti Kumasi traditional council bi a ɛdanso koraa ɛwɔ traditional council ahodoɔ a ɛwɔ Ghana nyinaa mu ebiara ni wɔ ɛte sɛ the Kumasi traditional council nti akoro soso wɔn nsensɛm ɛwɔ yɛwura ne mu anano nkyerɛmu a ɔhene krakye ɛto yɛwura no anim ɛna mɛde ato dwa yi afei no da nkyɛn a Brody enso nkonya ho nsensɛm na abusua obɛka sɛ Brody wa yɛmfa Brody nso ɛwɔ time mansi no mu ɛwɔ Bono mantam no emu na Brody nso nkonya ho nsensɛm no ɔhene de ma na nkɔso hene afei na nkwantakɛse hene ɛna afei baafo dadeɛ so aba hene na no kwan sɛ ɔhene kyiame a na ɔka ho no kyiame de tuli asabia no kasa deɛ ɔkɔkɔɛ Brody na ɔne de bibi Brody ne de bibi ɛna na Mr. Meka manso kakra ba wɔn tem Brody de bibi o nyinaa wɔ time
mention our Bono Mantam. Yamiatum, the baby crowd is a baby at work. I'm always shy. Eddie, I say, the baby or a brimpon, the market upon him. The baby was the Bono original. One of the baby United Football Club one. Or my or Hinea or Sabio, something a brimpon or a lecturer or University of Ghana, Legon. The Amazon some kakra and ye the to Jano. Offer to us be one, but they can't brekum, yes, a brekum, or any man, mem, Adankanya, and I feel some Pamine. Nam and I feel any charming about for the Chamartin, Chamia. Or that committee no so and na me say brekum bia na no na otwe ni pepepe ya na no me share or your 2 year run say brekum nsensem no na no ma transfer wie na de omo twans na no de na no ka committee ho ne ade na no nyina e de omo dwen kire beba on sensem ko wie sa or the ba Asanteman nyina ni na no nyina kire omo dwen e de afa ho na ma bia and so ayeboko said there is yet ntia no so ho de kakra and I made it some mono. Now, aside a Bricon, so no, Tana Boise and some Kunyawan sense, and Tana Boise, Bobby said that, and also in Fabusia or Brimpontan tea, and Tana Boise, a war, my boom once or Brimpontan tea, Tana Boise, a war, the Bono East region, and say, any new Bono East Kakran, the Chima, now Pike Tiabodom, Tiabodom, as an Abu Tiabodom, I think, say, either say Tibo don't be ban as was be ban Tibo don't mama but omu na won patemu baako Tibo don't enta no boss ha omo ben pa na minchim yi say eno kan Tibo don't enta no boss nso ka tano so bi nkura de bia ye ka ho asem no eho na tano so bi nkuro ye ka ne aka chim ya ko say omo ye nkuro bia enei wo mu ni omo wo minchim say omo ye nkuro bia omo wo and they Brony Becca said the Bono enclave there, and so only there, a mania, nothing cura, because I'm my member, and I'm saying I'm mine, I get some cancer of mine. Oh, Naya, Maya, if we at the wash, I say, and I on a Asanteman, and ya Pamoa, Fee Santeman, Semicama boom once, Fee Santeman, Pokuak at the cheap wrestle. Yeah, Sabram, Semicon, help me out. It's so I call our Santiso. Na, Secretary Daruma. Abosoma won patemu nyina tiebo don tono boas obin ponta no nyina ka se dabi esa hina me ya Israel wa Asantehene entimi nkosi hwe na abosom eni crowd wo nyina beta Asantehene ma e ka Asantehene Asante e kro ma Asante kudi nkonani e fi sa bre no ba e na sanko nyina na Asante awa ampamwa e de ababisine nkoni baako any tano boss, a catano subin cono, a ton subin could be any chebodom, ya, Medica can once and be tunnel so Robin East, which offense of Madame and 2 robberies at also, yeah, bench my a cahobi tunnel subin could be a fabi any of my so for my mind, enough for my mind that would be or coffee, yeah, awesome. It be any subin so number 2, and also Kahombi, a fa Branham a cahobi, a fa intra ya no so ewo Bono mantam emu ya fa na ban mu antra wo wanchi mention mu intra ka ho bi afi enwase nso wo wanchi mpatempo ni nyina kata no so bi enkuro ye fra de bo ahyase ene Asante anya pamwa ede ababisi na amamre ene amane ekwan so diabusua eno nso aganya nkropon ya atom na ohu ye mobo a ene tanobo ase ehun sensem so sabi na ochim di che yoga na no atnaso masoje abeba sabi amamre ni amane ekwan so tie ena ofi tiobodon wa make kan wanse ni so tiobodon so mi chem kakra bo de e mpanyi sentime kan matena bo ase tiobodon so nkunya hun sensem no de tie nyina ne se anse oman hene wo ho ena Mr. Meka mzena nanom efani afani nanom mo hwame bo de meka na media chrebu kakra bi nyese bia me be campaign sem menye bisa da nebom sa be di on kase yɛ nti kakra ntimi nkan kase okay na da nsema ahime ba de ma ntwa na da nsema ahime bi ya atombo ase na ma chicho no e de akre amansan na da nsema ahime and is arriving for today's Asanteman Council meeting, the paramount thing of the Adansi state, the Adansi traditional area in the Ashanti region, in the Adansi province of the Ashanti region of the Ashanti Kingdom. Adansi Mahima and our Abidra, Edmina Winchino, any moment there, as soon as said the Amamre, any Amani city, and there was no Sa and not me church in Simukaka. Into us not someone in the channel. Mefa and Munchim, small my son. So that make a baby for Tiobodom down. The attorney said, a funny,
Okay, me can say. I was young, Munti and your mother, my opinion, sent me kind of was. Tibodom Eka, Tausmin Kura, Free Sabra, Henamia, okay, not what mine Panabi, and I'm your shy, a sour Santi. So now I was some and they soon so our own eyes, they become young to me. And so I was sick of just. I'm and yes, Santa Cabo, no Koya would think on me. If you saw Brenda Bissing there, and as I'm going on Santi now, and then I go back say, Fabi. Could be baby kakra me pese me chiri e fa bi could be baby kakra e fa could be baby kakra e na dey him also aba no so baby e kwaye fa e chi aye ye say ye dom e wo yewura so anya me kwa so nti zabia chi na chi aye na no be yam so le hu mi chi se mi chi ni asante ti me sign e ba nti e na sisi ama chewo dom anti na chewo dom man he be wo de me twa na chewo dom man he nana na sabe oba ono ba on package na ti odo man e na fa ya aka no so ya bebi mu ko di e tachiman na ko ba se anom tachiman bo a champem ne e de ma awo mo no this ya hema ya oba che da bi en so am na anom ye ye e san se ye ni tachiman e di twaka bia na ye di efi ade bo asase ye nti ani asante yes keka e na ye som no sa bia ye chi aye bia no na na ye mfo so when me the maximum bet money. Sana problem here no. The two factions no. And I say the other faction now it could be touching my no. I say it could be touching my no. When my ba no so there be any crisis I say ba. Na yen dia ba ko se mi na chese mi ntini asante. Enti me say ba no. So designer akwa with respect to I tie bodom instance and I say on that roman akoma pa na botu enti bia ebe asumje. And then also akodi school affairs. Akudie enkunya ho nsense ho so yankofo akudie se ni nani no e wa afo mantam no e man hina dwa ye wa afo mantam no na nyame adom se bi wo ye this branch ya o se fata akaso do ba be se ko so na no na nsem kakra man ho so ye nti amana be tru ye ran ni se yankofo twedi ampo ya adom a e brepe mo hina koma kwa na bo 20 akudie nso nkunya ho nsense no obotene bo ase na otena so ahwe na bibia enso aye asogeti akodi enso de kakra na abusua matime bo ase a me de mu nhwemu na ama san nti we nyina ye nsem wa nanu nhyiamu e wo kotokofie no sebi ebeto yewuranim ayewuranim de abotre no akomapa oto obo ase don nsem musiko ehwe ya dress bibia ebeye boko nti na ya nanu tena se e wo kotokofie Asantehene nhyiamu e wo gidie ye pa se ni nyina ho nsem ebe sign ababiem ti abusia wo hwem a na ado adwenture aba na makinkan e di ama sembe na obi busa se Dr. Thomas Ejesi any news on the chieftaincy case there be doctor maintain one sem na no so enchemu a sabio ohene akache e de betu ye ran no se bibia sa anetoja nyesa anka de beso mo ntu ye nya botre se bibia sa to form a wa onim se woni amemo aso ate na ma chim amo hu se bia esi ete enso e wo ho no yes nti minyanti bibia sa antina emos ma be let's cross fingers near hwe se bia se mo besi akọ ewo Manhyia Photography ene Asanteman Council nhyiamu ewo Manhyia Photography kai se we ye nhyiamu de kan bro he di finhyia di no so ewo abanya so after the 27th anniversary of the king Mr. Mka after the 27th anniversary of His Majesty the King there's the first Asanteman Council meeting and from his 27th year reign Asanteman Council nhyiamu de kan na ekoso ne day ewo Manhyia Photography ya di na munchemu any more money about so abusia ebe koso awa ha ko pe say yuranom ebe tena se wie na bibia enso ayoboko we dey ye di kam ye nya entase nansem a ebe koso ne nanu a nanu hia ye di ko wie ye na ye di kan na bredu a fa to so na nanu hia ase se o mo ba ye nanu arrivals na ba be so wi na ye ho na obi atase na obi a ho se mo sie ansakra na nanu sa se so ya the UPF from obi ya so captain so na dom wa ha Avoza, yes, Avoza captain, commander captain, Azuri, on Kemaka, Avoza Penipa, I'm in penny for Omina, so I say, of that touch in the eye before. But let's not forget, so now I'm sure I don't have a casa at the fast, Sampa, and some yeah, or the casa, there be some pass and some more possible. The people who is on when you're to me, don't wait me to me on when you're your friend, almost kinds of mre, Sabi Castle. We say chieftaincy minister, local government, religious affairs, and chieftaincy minister. I think interior minister, yeah, only can you done.
when you di wo Kumasi ya and then the Bono regional minister the Bono regional police commander named Pennyforka omo nyina kwan bi so do won afore nsem no mu e na obedu be bia adwen ohene ka ho asem e ma efi wo medika breaking news bi ama se achimi pa be sam yensa o sampa sabe na ma chin so amanye ma na otu he yes na achimi so amanye na na otu and Asanteman can say achimi so afọ ahwe and what you are since you are in the origin of the Ashanti kingdom. And I feel not to answer him. I'm not to answer him and I said, Baba Bedra, I didn't solution more as some Amasan. That is the Queen Mother of Tuanse Divisional Council of the Ashanti kingdom. I'm not to answer him and so Baba Bedra. I'm a many Amania Council. Not to answer him and so Baba Bedra, yeah, Rocco, Mamma Amania Council. Na fe dia kebia enso wie na dia kebia atwa so asomdwe ekwanso nti na ma no bi sem so a mecheche mu a ebra na no na otwimi ne pepe o he kasa e de fa sampan sensem ho ya o he kasa che mu say the regional minister yeah all the Bono region, let's not forget the regional minister all the Bono region ebra na sensem no mandam musu sensem ko di Kumasi High Court no the regional minister no one lawyer edema samudia efa. Yes, William is not a lawyer at the Mount Samudia Fa. But you say, Yankupon Trading upon Yadum, na a buy mouth the bread ya. Over your father for all. So, all your DC and I say MC ya. You become father for all for people in the district. I say the municipal, say metropolis in power. Say metropolis in power. You become father for all for people in the metropolis. In the same vein, so be a regional minister, you're father for all the people in the region. However, now Kamiakwe said the regional minister of the Bono region. And nam say no a lawyer edema e fa binti e besine odaso a etai fa bi achi kopem simple na somebody afla o manhene e ka se obeye traditional council meeting e wo sampa nti obehia bambofo a se wo kwa ahemfie bia wo Ghana bambofo no a the minister through the rest e try command say omo ntimi e ma ne bambofo bia ntimi o ma no sa kwa aka di aka bi just na jafla nimness o ba sampa e be traditional council meeting na bia how bia sia omo be hold no responsible. And in fact, it's really sad, but Yabunyam Empire say Akaka Bibia Bear Boko. And but the main the good thing is don't know any a cast answer now to me in the paper panel. Never mean that, and now could you that's number 2 a Casampa mine one. Said on the year Umpunwani was Sampa memoir. Said now 1 more year or any dot ye. Now, Ranty years what them rubbish ones not any minds and pata. I was out good. Opposite for Chinipa Miensa. Yes. After that day, no, the 6 days later, Ghana Police Service Chinipa Miensa. Yeah, it is believed says Chinipa Miensa members of the Samudia faction. Yeah, we as a chinchina year because so on so on. The other number 2. No. What Sada almost would be on the duo chromo Sada. Yeah, one penny. On carbon. I started here. I didn't know on carbon. Said yeah, it's able to us for Nana you coin that's about between. There be on carbon into and Casa or oh, there be someone who compares me. Hello, it's the idea of hello. I'm here to or see me who they come and to me. Also, we'll say Captain now, Jim Shabos or Hagen. And I'm so one in the number. And I'm so I asked so only made that can be bizarre. Who knew make a hello Wakati? Wakati number. Who knew be them, but who will be out? There will be only the number from the story. I have some more. We'll come there. I have some more. Only me and now. Yes, I was saying, so let's say, Captain Abuza, still strong, non stop. Or any soldiers, or the captain, their commander. Oh, so because I will be quiet. Okay, the captain, Abuza commanding the no bagawaya, yes, or any chance here, or Baba Techi,
Yes, so this is the atmosphere from the King's Palace, the Manhyia Palace, as the Asanteman Council convenes a mammoth meeting in the interest of the entire Asanteman and Ghana at large. And I'm going to chat to our but I don't know, but you can't teach you much. Yeah, of course. So, and so until the for comment, bra, now the opposite who the opposite will be, sir, the only again. Yɛmfa nsom amansan sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie bi tase. Now let's not forget also na meka brekum ɛsensɛm sɛ ɛnano nkyɛn obeto gya ne sɛ wɔtena so awie yɛ akasa anam de wɔn ano ɛbɛto so anam bɛkyerɛ wadwen ɛde afa ho ɛnkyɛn kora na mu sɛ ɛyɛ brekum kontine yɛ a wɔn waso na yɛ acting president ɛde ma the brekum traditional council ɛbrɛ a ɔman hɛn kɔkora yɛ a wɔhwɛ acting president ɛde ma nkyɛn ɛna waba bedura wakɔ akɔtena ase amabɛ ɛne amanyɛ kwan so ɛwɔ hɔ nom afei nanom ahemfo wɔn nyinaa egu so ɛba ɔnimonyam mu ɛne wɔn tumi mu san sɛ Asanteman fra ebi awɔ bi a gyae deɛ wɔyɛ waba abɛsom wura deɛ ɔte ɔkrawe ɛne bra wɔn asabe na Asanteman ahema nana ɛna ɔba abɛtena ase amammerɛ ɛne amanyɛ kwan so nana abenakyerɛw a yɛawɔ ne na Asanteman ahema nana ɛna saa bra no kasa na asante akyem hɔ ɛna asankare wɔbusi ɔnim sɛ asankare asɛm a meka asankare ɛna abena nyakrom yɛ wɔn mfimfini mantam central region wɔn nyinaa yɛ busia ɛne sɛbi yakonya kɛse wɔn nyinaa ɛne sɛbi asante yakonya kɛse wɔn nyinaa yɛ busia wɔn nyinaa ɛyɛ ayɛkofoɔ enti kura abakɔsɛm kyerɛ sɛ akonya tɔ anadasum na so obusɛ meka ɛwɔ abena nyakrom yɛ wɔ central region a wotumi fira asankare ɛkɔ kodi saa nso na mesrɛ meka anadasum na so akonya tɔ ɛwɔ Asankare obitumi fi abena nyakrom yɛ wɔ central region ɛba bidini na kyerɛ koyɛ ne ɔdɔ ne nka mo wɔ yɛ mu sɛ akanfoɔ ne Ghanafoɔ nipa baako tana so yɛ ama ne kan wɔ asɛm ɔman hema yɛ wɔ hɔ ɛna saa bere wɔba abɛgyina ɔman hema ne da kɔtɔ mogya mpa san sɛ ne man ne kura ɛna ne acting president yɛ na ɔhwɛ akyire nso ɛkura ya paa tana so man hema nana ɛna ɔno nso abɛduru a ɔkɔkɔ tena ase amammerɛ ne amane kwan so ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie for Asanteman council nhyia mu a ne da twɛdi amponyankopɔn ahomɔborɔ ɛna tuntun na ɛbɛkɔ so na yɛde emu nkyɛmu ɛne emu amaneɛ nyinaa ɛba abɛsoma amansa nti mamehwɛ comment no bi abɛn na afei yɛaka bia so yɛmfa ɛntoa so ɛwɔ ɛhɔ nom okay nti mamehwɛ na comment yɛaka bia so yɛmfa ɛnsoma amansa live from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti Kingdom. Asanteman holds a meeting in line for the betterment of the Ashanti Kingdom. None of them I don't know. And regional police commander and posting 24 hours almost Ababedu. Yes, that's the Ashanti regional police commander on a posting 24 and as Abe only that's Ababedu. Na ode sunsun any akuma fan of the that's the Ashanti regional police commander of Rimpon or old boy for say to senior high school Wababeju Wababetechi na bibina and so I have said the amamre and the amani and so it's that is it. You may share maybe you message to be free now feed ya and so atwaso said the amamre ɛne amanneɛ esi ɛteɛ ɛnkyɛ nyankopɔn twɛdi ampɔn yɛ adom a mpanyinfoɔ anom nyinaa ma bɛdi report live for ɛyi mu hɔ oh okay me okay me didn't come out of I but I don't probably inside one time now and you know okay maybe okay right, I'm just 40 maybe that is it. Kakra, yeah, the small ones, and we are still here, and we are waiting the arrival of Nanom. Wow, we are waiting the arrival of Nanom. So the other possible. What about you? Yeah, was here. I think about.
What's the last one? Look last one. Oh, but not where this one. Yeah. I come some minute. Okay, man. Only one. I want to say that, but I'm sure saying. One time I got a pregnant son. One point. One point. Abuja sabu na man point ne da sebre o sebu nsu ya otoso emiensa na man point ne e na sabre waju ha okwakwota se na Asanteman council nhwemo bia aye boko na bia aye asubia na man point ne da sebre sebu nsu ya otoso emiensa da sebre enso aba betu na ahyase ya sabre de oyina beju amamre ne amane kwanso Asanteman impinto and Asanteman Kankro said the Amamre and the Amania city. Okay, so the Amamre and Money city and the day Yeshimwa. Okay, success, please. Any update on Brekum? Success, Brekum as 70 Aquana Michim, but then Yashim, I'm a 5 years. Now I'm in Sanchim Kaka and Fat and Cho said, yeah, it's yet a bit chill, Crancher, Brekum as some. Yet, said, and now, no, yeah, or Henny, yes, Santeman, not something. And now, when I catch it. Yeah, na church nsemu e de ache ira o chemu an o kan de akosise Brekum ensensem on so hene de ma committee so ho Brekum se hene de ma committee na committee a hene de ma wo no ma menhwe ma listen wo ha no no chen committee a hene de ma wo no emem ma hene ka ho bi afi na dan kraja ma hene e ka ho e na sampa ma hene na no ma hene nsa hene de Brekum nsem ma wo no e na for hene chiame yeah, or the some man, and that's Chamia, no committee, no, Bafo, Jachi, and Martin, on it, Chamia, now some of the Edema, one, not Orchestra Wakan. And no, Chim said, what will we be? Yakas now, a better one, but to some, but say, watch him at the Alpha and some success who is up with the Noir. Now, committee, and one of the mom, I am in my hand, Madame Kreja, my hand, and of a sample, my hand. Yeah, on heading some Emma. Na Chamia, no count here, Bafo, the Acham Martin. I don't want something means in the answer to the car. It is a trillion point on the atom. Now, much of watching at the found after you and then out to so. Let me be able to become. Means every Brina, a bisa, Brina Pemuntimu, and Chakra. So we are not of a challenge. You know what? Success, yes. Reports are it's part of an agenda. No, it's part of an agenda. No? That's Brekum the entire one place. Say Yankupon Trinium Pombayadum. Let me be a boko. After Sabri almost a Julia. I'm gonna acting president. I'm gonna be crying. And so now do as Sabri. On the first Santiago and I will never be assassin. So yeah, it's Santiago. Mati. Okay. The Asante acting president. My here said all acting as all church is a mine. A brand gonna mine the crowd. I think you and a dunum in the year 2022. And I'm gonna mine a dot year a course. So I was Santiago. And I was church, or only I'm gonna be quiet on the acting president. Dija. No. I know about Sabri, Nana Antoine is up a bit. Nana Antoine, Nana and Sabri, about the draw, or Papa say. A Mamreni, a Mania Pine, so Antoine, yeah, a walk Cabri. I'm Antoine, or Nasabi, or the draw, say, Eddie Namuchimo. Any woman in as soon as my sign said, yeah, it's here. Nana Antoine, Nana and Sabri, about the draw, or Papa say. I'm already a man of us. The other was not the academy. Yeah, they assume. So, yeah, it's Nana Antoine.
Antoine so about bedroom. This is here the animal rivals now member. Success, you're welcome. So that is it. Breku and then you know your mom price of the either more price of the available for bra or never say. Now the beer also as in price as so being now you hope for and fresh as you know ever. Yes, it is sana it's here being a much some and Cronkon the answer 1 year now. Catch a briefy one. Don't know a be a million in Adia. Don't know idea. You don't know the actual. I am quite yes, or I am council. Okay, I am okay. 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 Obviously, that is it. You to us now for you for Chimula Kayaka and some Aman sign said it's yeah, I'm sure I'm China can have Yano. Yana, I bet you know how you so that is it. Obviously, it's all about the arrival of Manhyia Palace for the Asanteman Council in Shemu, Amamre, and the Amane Airpine so. And one year dimension as and Krum, and the Bians and Asuma. You buy moves. I think I'm on point him so about the truth. Sabre, we show for this one. I'm on point him and I said, Asanteman Council Shemu. Now, man, for him, and I said, great, over the Jew. Now, I'm already a money of myself. I feel now, born raining so about the Jew. And I'm born raining, and so about the Jew. Okay, should you mind, and so about the Jew, and I should you mind, I'll be going to a car of what I say. I'm already a money of myself. And I should give my hand, should give the half original about the Jew. I feel when being on something. Never saw about the job. I could answer my mother and a money quite so. I feel now born raining, and I saw about the Jew. Now born raining, and I would be answer, and I saw about the Jew. Yeah, let's answer something. I'm wondering your money quite so. It is sad where you would have catch your Bernard, you and much as here, ever. I do any more young. And it will soon at the time and then cancel in shape on us. If I comment, the episode hotel, yeah, watching a yellow, and as a crew, yeah, official, the opposite, maybe our episode can be out of Fabra, in Pabako, now into that is, yeah, and from my life, from the Manhyia Palace, the seat of the king of the Ashanti kingdom. Okay. And see, I was young. I'm sure I didn't have for you to be floor. And some of the Akabia and so at so at the Manhyia Otumfour and Asanteman Council. The first Asanteman Council meeting after the 27th anniversary of His Majesty the King of the Ashanti Kingdom. Obviously, I'm not liking a camera, Madama. So, Moshe Pans, more like with your I'm not liking mine and culture. Look at dance. About your sister. When you say hello, good afternoon. Okay. One person who you know, not comment first. Maybe I can come up here. After one BM, Anita, I say it's good. Anita, I say, someone ask me, say, I don't see a good okay, I say it's good. And after Nanako could I say, it's become him coming. Yes, my dear. I had man, I'll become him a bar. So I'm already a man. I have Dr. Thomas here, medical yamo. Mike Basic, I'm gonna have a good day. Nice show, Matia. I say, Mike man. So also here. I have some other ones for sharing. They are coming pay trade. I feel gift to Dodo. Say good afternoon by grace. Gift to be able for the year. What is the agenda for this Mammoth Council meeting? Okay, it's all about school affairs in the Ashanti Kingdom. So the cool be on Panta, Abona, and what have you. So, but the beer out of form for a better by the school chemo. About the soon, I'm science of the city. I feel Monica Bones
welcome. And I wish watching you live from Amsterdam. God bless you for your great job every day. Amen. Amen. So that be a bow. So in your training outdoor. Now I appreciate you so much. I'll be Dr. Thomas. JD, this is a chance for the update. Doctor, you're welcome. You're welcome. So in our whites and so share. So I say, good morning, bro. Good morning, Sally. Bibi work on the air. After Julian, I'll be me and mommy say good morning, mama. I put back on the air. And after success, please, you can answer success there now, which was no update about Brekum. And yeah, I am the kind of said the mamma and money now. And so it's the ever possible. And I shall say, na you champion Alexander Science. I will share here, and then only baby are called Mr. Wadarma. Now I can't home. Now the better form, the big check will be a medium of the but the nutrient and the woman asu am sign that PPR I have call. Yes, it's all about Asanteman council meeting. I will Manhyia Kotokofi and a day, and you didn't know as soon. Sabre, what shall burn promote up to a pound, Sima Besse, and 9 economy. There's a Sabre econo. Nanum ever shall say. Na waba abetnase na am na abetnase wie na agya nyankopon ya do twedi ampon esakra wie mu a ye beto aso ne se ahemfo na abetnase wie a yewura obi bia nti yete be no ono aso be ba ani mu nyamo ene tumi mu abetnase. Okay, zabe rara mahini so banana rara mahini from Oti region all the way from Oti region and I'm rara mahini na sabre na enso abedra Obetnase, na Asanteman council share mobile territory, and so Ayaboko. Nana Rara Mahine, the paramount chief of Rara traditional area in the Oti region of Ghana. Nana Rara Mahine and Ababidri. Now Abdullah Moro say, good afternoon, boss. Papa, thanks so much for your good work. Keep it up. More fire. Martin Amidasi. Abdullah Moro, thank you so much for watching us. And the day Amidasi say Ojibre na wabe kanya on a day among your born in Shimuna and so as some among sign. Said ya is see and Tiabuzia, dear Etia, no, Yamaya the one in a bay boko, you know, bay as but the good news, Ebiana Unyan and said. Now, actually, in the paper on a cassade for some person. A cousin need to be a chance here and the idea. Never mean that. I pose for him, 1 10 minutes. Yeah, a year believe, say, okay, Nana Bobuja in surgery, Nana Bobuja in here. Nana listening in our band, a quite great Bobuja, Nana, and also with you. There no so much any more money as soon as sign. I'm wearing your money. So, you pump me and some show. Now, you know, say. Some men down, or any cassaway and women down. As men there be an outching prepare. Now, could the other number 2 global accounts was some for my more. The other number 2 in a crack, yeah, the dotty ever cost. Now, dotty ye becoson. Now, not the other number 2, no, a young Puma Henny, or some traditional area. Nothing dotty ye cost. Sada and dotty ye becoson, and the nipper being so say. Sada almost be a jumedy be a crumo. And I'm a him about the Kotokohema Rehima and all of the driving and in one some among silent Nama Rehima and our about the June Asanteman council shim. I will Manhyia Minchimukray, Nipper be a Susan where somebody uncle for Chesse. Sadan, that's number 2. Now somebody that found some parts and Kunya. Every year, Yama, I had the last number 2, one of them put one now. Almost had done almost with Digimedi book room. I'm almost Bob canopy. But let's not forget, sir, I pose for us, I don't know, or bad you didn't say. Now, and yet, I pose for some power, a critical intelligence need for I just deploy almost from a common bar sample. I pose one of the baby, and you can say you may be a post who come outside when a J a year, and that's number 2 in a year. But the man says that they be our dear near dinner, but a park in funny members on by year. Also, by your way. The first one could teach you when was on the moment. And I'm man saying, be I say, I let some years somebody uncle for buying your own number to 20 up there. Yamia, my post for a chimney and son. No more one can get over January. So that's the good news service. About the 2 years. You go to the cemetery and you have the paper exclusively on by Grace. You didn't cemetery. A chimney, yeah, young former, a post for a some power. Yeah, the almost cost me on it. I don't call a quiet sense. I post for mobile. Oh, we know more, or we known in the area. There be a
critical intelligence unit for IGP na diploma say mon call sample call friends get that's number 2 na mon hwe say ye ni be bo for mo obi anko ye ni o man say enti mi say e bi a channel be che but nka o kakra mra no e be take the course na fe bibia aye boko nana ya wa be do asabre na bra kese nyame ni hene nana na asabre wa ba abitua ye ni na mo nchuru and so among signs said yeah it's so yes, as we can all see, our chiefs are arriving in style for today's Asanteman council meeting. Nana Abra say nyame ni hene nana na sabre one so babedra ye dem nchemi na so Ralph said the last episode I didn't see him cause am I no clear na bibi o hunti ade che e che na nya no bonus so abi ato hene ni kakra e se bi really ni kwanse me kwana na campus ti wada Ralph and now ma nya no bonus so the yin abte nya hwe se bia e besi akọ so ho ye the Ralph sikadwa just a good job come na Matthias ko jam da say hey now ma one pa this is unya sky there only politicians na mo we chama hunti mu na na magic one say aboss nya say hey sikadwa unya sky kai me Matthias busia that is it sabre na na tapo ni kuma se be ko ni na enso ba bedu ya amamre ni amane kwan so Asanteman council shey mo enche kra na ebe ko na kwatna say na bibia enso ayeboko ene a very packed deep and celebrate and yan popo twedi ampo ya ma yeru another to kwase okay na so be board hene Otumfour down plan hene na sabre of Pakistan Otumfour down plan hene na so be board hene na sabre bedra of Pakistan amamre ene amane kwan so na de nchemu Asanteman sign na bibia enso aye asumji that is it over 70 prominences na no nyina be ba abedu na nya akobai say menen soko Manhyia ye interview matinana ene se nyame abna na ba na ye hono na kwan ho ko a e beti wana mama why na bibia aye kama sanse munti ene yete bebie bia mo ka no eno ene tie ni aye na ma bibia enso so aya sunje na ma bibia enso aye boko se dia mamre ene amane enso isi etie okay so let's see the akana say and after for him about beju yes after for him and after for him e kumasi be nkone e de kumasi be nkone ma na so about beju ya omina into about sense ma many amani kwan so na dia ke bia so atraso e wo Manhyia the seat of the king of the Ashanti kingdom. I think my kind will be a comment here but they abba yes my kind Ralph so there I mean I've read comments about bia obi a dey bi odi abia kan here for said yeah it's it also awhwe me I been training say fabre na me kan ma na bibia enye boko this na ekoso e wa hasabre nanom enam kwan so ahoba abeju nanom na kwan so ahoba yes, obviously, and one of course Sabrina. Yes, emuchum and some kasi. Tina kasi so aba abeju. Na kasi ne and then check kwabusia aba beju again so nchum and mama there esom amansan e wo Manhyia photography no en check kwadi ofo be pemba ani adan ho aba besi maba ko fe na fe na rivals no ya fani na fully aja era me jibo I'm not right about it. You know, I'm Asanteman sign na bibia. And so I am. But this African tanka. Asanteman foundation. Who are there? Let's say on catch. Say bibia close to come. Okay. Yes. Now, okay. When you see Kebia Ghana, because I see Kebia some training. Oh yeah, yeah. Me see Kebia. Oh, Germany. Okay. See Kebia na bibia boko ye wala ma. German boko there. It's a four month term. Ukumi na abatinase. Ukumi ma na amampoin ma omu na abetanase za brem ze na oni a en check kwa na amampoin e na amampoin ma obetanase nti we dey ukumi na ba ti ya tabusia sana e na no so a ya omo eba me say Bekum Manhyia enyamedure but Bekum acting president Bekum Conti and Ababuchi on say Bekum Conti on na hwe kire to be on Manhyia plan as acting president of the traditional council say the name say oko traditional council bia na on Manhyia kura yin na ba ko a on na hwe kire or acting as on Manhyia ti agona de ene agona be Manhyia ya say on na hwe kire
say on my hand na be mine so pass average on na be mine him abusia yem pagem we na yem twa no kakra and chairman sign reality na no do ayetwadie e de akyere aman sign na be mine him and na be mine him India have origin na aye engineer kese pa ya osua woma edu akyere yi na be mine him and na be my anom and sabre one more doing yes it's between farm share half for between mine sabre na between mine and I papatansi on na between mine and sabre one more do na we na do ani mo nya no sunsun every time na nhye mu yachi na mabia and so I as we I will Manhyia Otumfour and Asanteman council share no afi one more chi na atwema kwa one hene yes na atwema kwa one hene na nampo sa kwa na sabre also papatansi amamre ni amane price na bia aye asumdie so let's not forget atwema kwa one na eka country efeku hu na no mo eka country efeku hu na atwema kwa one and so eka ho be na no na be true ya wadi wani mo nyam no sunsum eba abetetri na amakipia and so aye bokko said ya amamre ni amane and so esitie live on YouTube like we still this one and the mention so we just na jada my maso do ha na jada dem asante akyem na jada dem Manhyia na sabre oba edin so mfini esoma man sign awa fidesi Manhyia ya owo jada dem asante akyem ona sabre ona so do ha mamre ni amane kwanso na obeka na Asanteman council shame na bipia and so I get bokko na bibia so you can imagine the length and breadth of Asanteman maybe Asanteman free copy na no nyina ya ode when nyam better tree say yes there is afo na me say ukom na kwot sanse na won say won ya no makwa me mfa fidie ni mura ho na hwe de nyame adona no sanse bi awai we twa ukom ni na yet so the amamre ni esi etie now yen hwe na ahemfo council ye fa ni na mo twemo emu amanebo and some amasan by Grace TV so okay Zimbabwe nana esubwa hima nana also eba dina munchemu emu amanebo so nana esubwa hima mu ma ye repeat esubwa and afi aguna antwa kwanza una ya singe ebisu ya makahondo na esubwa hima na and also ba beju anti ebe kai pa bra na kwanza Manhyia ya okwa kran do ti yekoso na esubwa hima na okan no mo a ote eyi personally na calf good afternoon calf bi aboko de kwa me say obeso hu ni krom na ntuta man a krom ni nyama na ba the best mo why afei nana me Manhyia nana professor Otumfour boy ya oje aeronautical engineer by profession and so ababetu ya di na hunchemo emu amane yesuma man sign nana professor Otumfour boy ya oje Manhyia professor of aeronautical engineer. He's a lecturer at the Convenes University of Science and Technology. And I'm Manhyia, and I said, Rabidra, Papa and Munchim, and some of my sign. I'm not a Manhyia, a mem in the half origin. And that's what I'm doing. Mem for Moshe, I'm coming about the why. I think I'm come to me, said the Amamrania Manina, and so he's a professor of aeronautical engineering in Manhyia, and I'll be driving get Dennis Munchim. Anyone some amansan said they are yet the coming yami adonai so come in a bar I na sta man in a bar you be trash or why you be come for natural I'm just Sabri Burma Kenya say na so barbecue Burma Kenya say na and I'll be drop what say I'm ready amani e fine so Burma Kenya say and what say na Asanteman bibia and so aye asomdwe na bibia aye boko so dia mamre ene amani city Burma Kenya say Burma barbecue yɛde nya wonchi so amanten Manhyia ni amanten Manhyia so Sabri nananom eba abetena se amamre ni amane kwan so amanten Manhyia ene amanten Manhyia Bono East region ho ene amanten ewo amanten Manhyia ene amanten Manhyia nananom ene Sabri wo mu adwuhei se de bedi ka catch no se amanten ewo ayefana ban mu a mensin no ewo atubu amanten mensin no mo ewo Bono East mantam no mo
Yeah, or Asanteman, because Amantin is a member or is part of Asanteman. It's now maintain mine and your mind. Let's not forget my if you now maintain mine. Or is Soja Penny or is Soja Penny. Yes, now maintain mine. On in now maintain mine. And as I've been with you, many share with coffee. Now you're demonstration and a woman as soon as my son. So, yeah, it's let's say. And so, aha. Okay. Ujanti sana ekoso ewo ha ya yede enoso munchemu any mama na esuma man sign. Gifty say hi, how are you? I'm watching you in Germany fan. Gifty yami adom me ho your pass also ho ye me da say wo hwe me if you Germany fan. Asante agona Manhyia. Asante agona Manhyia na sabre opportunity so the paramount queen mother of Asante agona nana na sabre opportunity I will go to Tia Tia and here we are. Yeah, afi nana yam for man him na so na sabre obejura nana yam for man him na sabre obejura ya de munchemu esuma man science said yes yam for India of origin yam for ya fana ban mu a e wotano north mention mu tano north mention na him e di dua yam fanta yes yam for man him yam for so ya asuna for asuna for e ne di akunya ewo yam for traditional area asuna for di akunya said ya mamre ni amanesity na yam for man him so and about the jobs ya di munchemu any more money some said ya is at the abusia sa na ekoso the ekoso bia emu adisia no ya de asom afi na dance ahensan ehne na so aba to have amre any amani akwan so na dance ahensan ehne ko beto abusia no dimu tintiman pa dance ahensan wa yo fa e wo beto abusia no beto abusia ya aye mampon ko wono ne crowd work on na dance ahensan na na sabre wa ba bia na dance ahensan na na ba bia ko tsase ye de munchemu esuma ma dance ahensan another bia ko tsase ye de emu enchemu na esuma amansan o kan okay banji o mo de twa wedding no oh okay, we're one day now, but we're from so quick room was right to your friend also the other fight you allow you yeah very fine last month last month on the coach yeah that is it. The course in any of the some said yeah, it's supposed to be in there. Example said, please show your face. Why not my flow? But just to say, example, you what the area you try to know why? What are my area? Okay, what the matter? Me show my face, but you can't show my face starting now. So now only show my face. What you show face. Now, after I'm on my baby, I could say good afternoon, club night. Holiday here, so I'm watching you live this afternoon. Oh, Matanama, a holiday with UK. Now, baby, I want to put okay, Matanama. You know, I said, baby, across the camera. And after over Kofi, say, I want to be a chief. How many will you vote for me? And that's over Kofi. I chief there in Twamba. Over Kofi, no. The baby, I will call you for Germany, so be on here.
the young people say. Right, into I was in Asanete, yeah, the name I'm sure so. But the Savo Cantanka say thank you. I was here into entry the phone will be money as I die about CCI in about 30 seconds. The answer them question. Now, yeah, the another rundown of it. Let's say, and I must say, holiday. I was the United Kingdom to know over 3 pa. Yeah, the other person will share. And then you go bright, go for the job, they say, come. That's a break of what in this year. I say, come in, Nana. That's the end of the course. Say, be able for the year. That's a break of what in this year. Come. I was saying, yes, that is it from the King's Palace, the Manhyia Palace, as Asanteman Council holds its first meeting after the 27th anniversary ever of the King of the Ashanti Kingdom. Amamre any Manhyia Council. A very charged atmosphere. Yeah, mining yomo, any of mining puntum, any of mining cancrum. In the year and Oban so be American bomb say is up say oju nchima ya na bogu mine na sabre obabudu so ja pani pa lieutenant colonel na bogu mine yes oyo katechi na ya old boy for Pokowari school and oyo katechi ni pompa katechi mopa na obogu mine Asante Achem na bogu mine and obabudu no bogu ban mu de e wo Asante Achem South Mensin mu Asante Achem South municipal ya omahinkro and Jaso and the Omahinko, Bogu Mine and Ovechino. But let's not forget that Jaso and Casadeka, Jabin, traditional area. Yes, Jaso, even though a district capital, but it's a part of the Jabin traditional area. Said and so it's here. Now, Obi Buza say, still feel that Lumba say you didn't probably let you. Or say, is it that Lumba issues? Debbie. I had a I get that Lumba saying Asanteman and Kanko. Ubuza say that Lumba issue is not Debbie. Madaroma. I don't know be our best or to the possible. I was here. Madaroma. Sabi na Boguma him and so barbecue. Na Oboguma him the paramount queen mother of the Obogu traditional area in the Asantehene South Municipal of the Ashanti Kingdom. Oboguma him and barbecue. After na breku ma him and so na be. Na breku ma him na akosia Amiahene. Na breku ma him the paramount queen mother of the Brekum state in the Bono region of the Ashanti Kingdom. Nana Brekum Manhyia. I'm ready. I'm money points. When the man 24 and after that same when you know Babedu, I'm ready. I'm money points. Said yeah, it's your money punto or mining concurrency and I will know. Nana Brekum Manhyia and so about Abetu. And okay. Now you say I'm watching live from Spain. Oh, okay, Martin but Spain for yes, rank last month. One out of 9 as a 10. The top 10 one away yo. Is that one US for the ship? US for the ship number 1 and UK for number 2. Spain for monkey come on. Now you say good job. Martin that's also here, but as you Spain, Mama USA number 1, UK number 2. And see, Mama can monkey come on number 2. Mama US for not title match only be first. April only be first. The May what's now my US first the first. The most sorry number 2 this year. I was going to tell it here. Yeah, they mention and the Mama as some common sign. I will put a coffee to do every day. Kuntun Kantambo, your Teokrare, and a brother woman saw. Ahimfie Asanteman ahimfie ene de amane boy esom amamre ene amane ekwan so nti so share your views are welcomed. You can bring in your views and be a part of the show from the King's Palace abroad. You didn't tell me so na so about the idea mu amamre ne bo egina esom amasa na kona do ya dom ya otoso en mine na kona ene kona e was secretary said e nim empatem wo yie pa no kona utwam kwabere a unya tra kwabere a kura obehia e was secretary e kona because asoma so kwanta na e kwabe ku etwa to ansan we was secretary that is kona na afed was kona tanoduma say I'm gonna jamase ntini let the work out program ampon na ne kona akọ nti that is it na kona hene na enso about o ye koto ko hene brempo kona e ka chidom feko na yes chidom feko yeah, Asanteman, kona account. So yeah, it's
Yes, I've been another one mine. That's not mine. Not mine. Adankenya. Yeah, one once. Adankenya mine. And I'll say, nah, Adankenya mine. And as I say, I'm going to do that. Yeah, the S Mama sign. Mama, then yeah, man, Paramount chief of the Adankenya state, the paramount chief of the Adankenya traditional area, and Adankenya mine. On the Adankenya mine. Yes, Adankenya mine. On any mahima and adankeja mahima and I know be dry on for Sansanate. Now Santaman Council share be I have a corner and so I assume be another and a manual council. So the Chadian for young crop. Okay. I deserve Mena Casa. I don't know him since we all say, on any answers with the other with your dad to cry. I don't know him since we are a dinner munchimo and a more among Diana Casa. Yakupo Chadian for you don't know him since we are. The Jackity now. I get the best sum among sign. Bro, see ya. Nti abusua san eti ye nto aso na fe ya ka bia so ye fa so mo ye na ho ma sisi a Mr. Mun ko bia 30 seconds ye fa na normal rivals but ye no so different episode na ye fa so ma san because we by Grace TV abusua down ho by seconds ye fa na normal rivals no en so ma san sisi a